wako tertiary obi a wako Suapon University be enim say Friday bi basu Bono-Ahafo Students Union ye na omo mu free ahafo no omo mu free ahafo no say omo de basu no kura ne say omo afrim omo ti omo de because adena koya Bono-Ahafo to say ene yese bono nchempem de ya omo so ahafofo no mo na ya asantefo omo fa ne say proximity wise omo ne nko ne bi bembeng ahafo ne bono nko ne bi bembeng to say ya basu de ya ene na nka yetietia and so say the economy among side na your time na bi mo de time asantefo time na bi mo de time asante greatness na asante influence into almost so twem ho free basu nem we ne into ye any information na yenya from the various campuses say ye UDS say ye Uniba say ye Kenya University say ye Legon basu no emu ya che because nipa bi ma ebi me ho say omo nya abonofo omo ya asantefo de ne mo ye betan mo me ka say ye betan mo no be say at otan bi ani baabia minua go and listen to some bloggers almost omo di omo ya bono na nasofo na hate speech nyese bi omo ka amamre ne amanye bi e no kro nyese bi omo ka abakwasem bi e no kro emu hemfo ahemfo bi omo wo bono side ho omo mom so omo so yehu yen fo omo so omo so wa bra yenim se nipa bi so chen wo mu na hate speech no akoye mo efiri bono side ho ba asantefo so sa mokaya sa modia case no wosi yenyi case ni free Asante region na se chief justice abo no mani yi case ni free Asante region so a mo fan ko ahafo fi se ahafo ho no ono ya sa modia no gidi se Asantehene ewo control ewo ahafo asem you cry there you know ne say na me otumfo control wo court so and now control wo tradition and culture so ahafo. These are two different things. Otumfo may have control or your overload of many stools in the Ahafo area. About 99.99% of the stools in the Ahafo area. Omo overload ni Asantehene. Nemum eba court kabimamin kabi. Amemum court, competent court of jurisdiction. Judge bien ho or training reasoning. Now before he or she write his reasoning no, and now ruling no. This is Okobusa Asantehene. There be. Na ya sa modu asi yenye case ni free Asante region. Me fan kwa Ahafo. Anana ama youth ni bi ho say na de no. Mose basu. Bono-Ahafo Students Union. Ana bron. Na samuka say Ahafo nyina ya otumfo dia which is true dia. And they say ya Asantefo which is also true say Ahafo nkrono 99.999% no nim say omunchi free Asante region. Enti no ana say omokunye no wo mukro mu ho no. Omo de kobo sikadwa so. Omo kosum sikadwa. Sikadwa chiame ene Asantehene. Tese baso no ye bana se mpapa mu beba mu de tese we free Ahafo we ye bono ene mi emfa case we nko Ahafo ene ohini we wo Asante ene ohini we wo bono de ene is alleged se baso no emu oche oko the various campuses KNUST Legon Uniba Cape Coast UDS na sefo baso no entese first ni bi entini anase energy ne wo baso mu no entese first ni bi wene entia anase information a minsa kan awo me desk so enso enka baso yi Asantefo ni bi wo ha ye ko wo mu otachima Asantefo ni bi wo ha oye santini kan yo oya santini ba enso ye ko wo no Dormaahene no watena nyini tachima no watena nyini drobo no watena nyini enso papa no maame eya Asantefo
ebia adwumasɛm anaasɛ awaresɛm anaa bibi tina dom ko pii saa nkuro yi so enti ka ɔkɔ school ma ɔkɔ tertiary education anaasɛ ɔkɔ campus a enka ono de enka ɔpɛ baabi de ne ho akɔdɔn a enka ono sɛ baso no so ɛyɛ biaa instead sɛ ɔbɛkɔ aso no enipa ne fa ne sɛ me ya Asantehene deɛ nso metetachima me ya Asantehene kan nso mete sunwane me ya Asantehene kan nso drobo ɛna mete enti dintina menkɔ baso yi bisa if it's ansa na minuru mikrom drobo no ansa na minuru mikrom tachima no na mahu nkronkro bebreba me ayonkofo ana me colleagues no hono mu free te saa dia ma menkɔ join baso but isenti ya yensa kan sɛ students omu frɛ Ahafo ana omu mpo no mu ya asantefo a omu tetetetete tachima sunwane drobo eni nkuro aka na wo Bono region hono nse no samo yene tribal dia ne me ya Asantehene nti baso no kura no me na enkobiem munim dia ekoso so obi se asante ohini bi suma asante kura na obetwuntwa na nam obeka asem no kure ye ni ade a mrantie bi ene mabawa bi aka ade ato ntentan kese so eye social media ohwe sunwane ho nsem wanti ho nsem ewoduma so ho nsem fia pre ho nsem doma drobo jape krom nsem bebrebe ekoso doma masu atronie nkunya ho nsem na Bono youth ne bintimi nsenkyeren ensekyeren enkankyere omumpa funum se da bi de mo ye de enya right ama se baso no emu eyache Ahafo nkra na hu se no ase mafaye se obiri pantampan mo ye nam enso ye saade de mompe mo pese ye ba meeting na more na hu say your numbers baso with numbers o pese ye ba meeting na ye betwe dues enso so no say mutiri mu no ye nya baako mon kasa ye no e kire say mo ne ye ni bibia ye akoye hate speech say dem ka no o social media nkomo ne pi na kasa ne pi na about asantefo na koye hate speech any free any pa bi o mo say o mo ya bonofo omo ye henfo eba enkanya asantefo ne ya o senka other tribe bimpo na ya enkan ha asantefo no se omo nua bonofo region ben omo pa baako ene Bono region no na omo no mato kese se ya ware se ye school se ye adwuma ye ne bonofo na atena aye adwuma enso matena se mani pa bi amam papa mu ne nchechemu eba anti ama baso no emu ayemre ade no eboboba ohwe kobana samo kai kobana Council of Bono and Ahafo Associations of North America kobana kwe enso so ye a combination of people from and I say amalgamation of people from Bono and Ahafo and so energy na wo mu no ntse first ne biom entini ane isomu no say entini no emu ayemre as we speak if say mpapa mu na ne nchechemu kasa no hate speech no otan kasa no obi so wo kan abakwasem a yem verify obi so obekire asante ase obi so obekire sikadwa ase wabra ono no myth si ese kraman kotu jabai ene de yanyini so omumpanimfo bi ba e makrama kotu jabra baako krama ne kotu jafre hin ene no obia se yanyintum saa mo obia nkasa de emum obekire sikadwa ase obekire asante ase obeka abakwasem bia obia improve ye enso wose maka e de to social media eno na makobana no emu eya ayembre the Council of Bono and Ahafo Associations of Northern America no. It's alleged say emu enye strong like enye dentist first na omote because enipa bi
amomo ho se omonya baako se we firi ha we se obi ye Dormaahene kura no ompene mane mamanhia obetwentwa nanem sampa nkro de dɔɔso brekum badu Dormaahene su nsuatere sunyane suma wanchi hwekato atronie Dormaahene fiapre sankro nyina ahensem emu ahensem akwatwe. There is a problem ejada sankro yemu nyese bia amamanya manye ni ho na odru sunyane a yese ohema intimi nsehene na emu matrankonya ene besi omohene by force hwe Dormaahene since time immemorial abakwasam enkrata bibia enye Asantehene we pensu obetoe otumfo pokuware otosumenu katatie ebetoe Asantehene fo hefipi na beto se Dormaahene fo de omude ya ne asante feso munye bantamafo obesise adenti na mo komanhia denti na mo mra na yenye one house sankomo ye bese de ne biom adie pa na nkasa region no mumpenefo betima ye na nka bia omo traditional councils bi kra soma santemema nka ombetimi ahwe ama omatima masa councils abesom regional house mo wafase bi ene medin komo amam solutions bi young boy o small boy nsema o kan ne meyam hyeme sankomo ne bedi na kire do betima ni sisi ne say you subscribe, like and share this video. Mamenta onka basu ene kobana na emu ase ewo ho ase eni ho ase mu ayemre no ene ofre meeting na we se me kura sa de na koyese otan ho akoyese hate speech akoyese yenya baako biem yakoyese afedi ebimu ehu mu ho se omu ene ye stronger ewo kobana nim aso mu na ye stronger ewo baso nim no ama baso ne kobana no ekofom mamente o one leave a comment in the comment section. Basu ne kobana is alleged say ekuo no enye strong as it used to be. So ko campusa mabru ne bitmu say oh me ya Asantehene de enso me teteche man me ya Asantehene go so na me wo emem na me wo me wa kire nsua oh me wo hwediem nti se basu ye program ma me nko bisa oh me ya Asantehene me free ayomso me free fa hoye den me free abuom me free nkasem me free no beko me free kukuom enti basu ye bibia ma me nko bisa cause eye Bono-Ahafo base say no kamia ye say basu no ene kobana no nipa bia hu say nipa bi take advantage of the people from the Ahafo side and it's alleged say kuwi emu ayemre ma me nte woni. Leave a comment in the comment section. What is the ultimate solution? What can be a possible solution? Sabe ya basu no be fall into mefra and I say pam no chano omo mufra hafo no enso so nti omo de titia be de manwasi